Yoo, mema mo akwaaba ba Asafo Bafo TV so. Ɛnɛ yɛba abɛsua kwan a yɛfa so yɛ ice kenkey, the original Ghana taste nankasa. Nti nneɛma a wobɛhia na ɛwɔ wo mfonini so a wɔrehwɛ no, ɛyɛ Mfante kenkey, milk, sugar, nkateɛ, cashew nut. Nti no, wobue wo dɔkono no sei a, na afei deɛ woanya berɛ atwitwa ne nketewa saa sɛdeɛ ɛbɛboa blender no ama no ablend no kama. Nti no, wode dɔkono no egu wo blender no mu a, na wode wo sugar. Sugar no, wonya brown sugar a, ɛyɛ paa. White sugar no ara na ɛnyɛ. Nti no, yɛde nkateɛ no ɛrebɛka dɔkono ne sugar no ho ablend. Sɛ wonni ɛyɛ cashew nut a, gya nkateɛ no bi a wode bɛgu dɔkono no mu. Nti no, nsuo no nso wobɛtumi ayi su de hyɛ fridge mu anaasɛ wobɛtumi ayi su ordinary warm water a ɛyɛ pipe water a wonom a ɛyɛ yie. Wowie a na ade ahyɛ fridge mu. Nti nsuo no wode gu wie a na woablend. Wo blend a, ma no nfe paa yie. Ɛna sɛ nsuo no sua so a, blender no ntumi mblend. Nti no wie a na wahwie agu wo bowl mu. Na cashew nut no nso na ɛsi nkyɛn ɛna milk no nso na mede egu mu no. Milk no, normally wode ide milk no yɛ a, ɛyɛ dɛ paa yie. Na my advice kakra a mede bɛma wo ne sɛ, ɛyɛ ide milk no, ne cholesterol level no yɛ very high. Nti no, woyɛ obi a wowɔ akomayɛde anaasɛ any problem a ɛyɛ related to cholesterol a, wonom a na wahwɛ nie. Wobɛtumi ayi su soya milk anaasɛ coconut milk so de ayɛ. Nti no, wonya wo cashew nut. Cashew nut no nso ɛyɛ optional. Ɛna ɛnyɛ kyinkyini atwan sɛ ɛwɔ sɛ wode milk na ɛnom. Wobɛtumi ayɛ no saa. Nti no, wowie a, Safo Bafo ice kenkey method wei ɛyɛ good paa, especially ɛyɛ good for mmaa a wɔn awo a wɔn ma nkwadaa nofoɔ. Ɛna ɛyɛ good for mmarima no. Nti no, woma wonom de breastfeed wo ba na woma wo kunu nso bi anom, ɛyɛ good paa. Wei.